Ankara and then your fans so ye share bim. So won't subscribe to my channel na Mr. Need you subscribe channel hanyema ebisa na yesua ye share ye ho enkran na ye hu ye ho ni pesu ne banga ye afei nso ye kaka ye ho niema baako ebien bi a ye betimi aye de bia da ana se mmere asemu ne yankasa ye de aboa ye ho na ye tumpon aka se baby a na ye wo enra no enne ye yesen senya na ye te enra afei nso na ye kaka ye ho bie mu se baby biara wo biara no wonye mfomso inti na oba asase we so ne ye kaka ye ho enne nso ye tua ye nkai no so ewo ya kwantu yi mu na enne ni asam a edagwa a ye be gbobu ho ya to ne din se bibiara no ewo ne mmere bibiara wo de mmere na ye eninti entumre ka bebre sa wo de wo ho to obi a wanya mfinhia aduoson so se wasi ne dan atone ka senti woso baby a wadu esese wudu ho a mpanyinfo se wo piti frako eporo wo se a moja na eba eso odabokra na eso no owiokra eninti bibiara no ye de mmere na eye na esese wo kai se ye nipa bi a ye to ye mboase ne yesua de wo bibia mu se ye adwuma na wo ya wo to mboase na wasua se wo ye obi a usua de pama wuntimi mfa na wotwe enkosua sane wotwitwa kaba ene slate empam ebi di mfie bien ebi di mfie biesa se wo ye obi a usua sane wakan firi a wuntimi mfa da korope ensua afrika bibiara wode mmere na eye eninti esese wote asese se ya ye nipa yi ye to ye mboase ye di esua de bio kai se esese nia wasua na emmoa wo no wotwa akigya na wusua bibi foforo a ebeboa eno ne ye frɛ ne se impuntu niema bi ana memfa ne se mfie bien a mfie biesa bi atwam no se saa niema no ye nya biem se wusi saa tebie ne mu a na wobetena de a ene na pa abobo ye kwagya eninti bibi a wasua a emmoa wo no na obi erema wo ho adwene se enne baby a yadu ne ntini no menua berema menua bia bra na fa yika wa bra wa kwantu no ho no na cheso nipa kono do na oboa wo ama wadu mpompon so a esese wudu kai bio se bibiara yede ntoboase ene bere ene eye ene sanse yede mmere ene esua bibia nso ntino esese wo to oboase na watimi adu baby esese wudu efise mpanyinfo na eka kire yense abofra sua wea ansa na wasua nantew bio kai se obo ade na odo ba wiase no baby biara a odo wadu wa abrabo mu no owo botai inti a odo wadu ho baby biara a wo abrabo mu ne no kai se obo ade ni remfi woye onim ni inti a wo baby a wo ho inti emre na mmere nyina mu no esese wo bisa wo ho se denti na mewa ha na obo ade beda ne emadi a kyerɛw na wahu se baby biara a wo biara no enyem fomso bio esese wote asese su ne ben bi ebia ya fa ato ye ho so no ebeche ansana ye yisa su ene ban no afi ya abrabom ebia na wode ye bibia wafa ato ho so a emmoa wo eye ebia bibia wonom eye bibia enhyeda emmoa wo wa abrabom ana empempi no aya na ye ko oduruye ni ho na ya ka kire ni se boame na ni ame ye bi no emfime so
na yɛkɔ a nneɛma bi a yɛayɛ yɛmfa ne nsɛ mfie aduonu anaa bere santen biara a yɛde saa mmere no ayɛ saa de no ne yɛreka akyerɛ oduruyɛfo no se gbua me na memfi saa de no ho na anka yɛnyae a anka saa da nara ka yɛbɛpɛ sɛ yɛnyɛ saa de no bio nanso ɛnyɛ saa ana abrabɔ akwantu no ɛtene ɛno nti wɔ se oduruyɛfo bi wɔ hɔ bɛka akyerɛ wo se mema wo na awɔtwe fa aduru wei fa no na awɔtwe abien fa no na awɔtwe abiesa na wankasa wogu so a wofa saa nnuru no ɛno na ɛboa wo ama wotumi hu sɛ wɔretew wo ho anaa wɔrede wo ho afi biribi ho mise biribiara wɔde bere ɛna ɛyɛ ɛno nti mmere a yɛrekaaka yɛn ho yi mpɛ sɛ wote ase sɛ mmere a woretu mpɔn na wosakra nneɛma bi wɔ w'abrabɔ mu no ayɛ ahu so wo ho mmɔbɔ mfrɛfrɛ wo ho din bi a ɛnhyɛ nkuran ɛnkeka nsɛm bi a ebu aba mu na mmom te ase sɛ nea wode w'ano bɛka no ɛno na ɛyɛ hɔ ɛndwefɛn ɔbra wɔde mmere ɛna ɛbɔ nti ayɛ atena ase na serew wo mfomso kakra a wowɔ wɔn ho na hyɛ wo ho nkuran na fa wo ho bata baabi a wohwɛ a ɛbɛboa wo wɔ abrabɔ mu yɛwɔ ha sɛ yɛboaboa yɛ ho ɛyɛ mmɔdɔfo paa ɛfi agyefo a ankra makra mo